na ene ya de kese a edi etwa afini mu nyina na na sa ye da soronko kese e wa Asante memu fu se opemso ye sa ebo na baso wa masumdwe aba ye nuanom e wo soro ho ntokwa kese esi na nso so opemso de ne ho gimu ene mpanimfo de omo ka ho esi asumdwe aba asumdwe so ato nti ade kese yi asumbu esa soronkosin ade bia afi bia yedi no na de sa ema no ebro ade nyina so krae ye nuanom abrofo a abibifo ekwa abrochiri a omaba diaspora fo esa do mo hu bagi mu ama na de no aye soronko na hwe yenko nenko hwe bi tie bi famu asem daachi wo de akire wo ma di machi me yenko. God bless you as well. His Majesty has already blessed you.
Asante